Anyuanom any adofo no muni aba mama kechire nie. Me ma obi bia fishia pa. Baby a Ebeneze nyame odi yebedu nie. Ebra no ekọ wache Awurade ani menu mieni nyane yetwa yafi. Awurade adom odi ekoda wieye. Eti ye ma ye ho afishia pa. Dwumadie ni dia ni obi nim a obi kire. Obi timu kire sunti no de ne adofo abusua ayonko ede aba ye de betudwa ama de ina ye nim a obi e be kire ye no ye ba abebobo mu. Dwumadie yi telephone number ye de edi dwumaya ye 015 21 400 8110. Telephone number di ni 015 21 400 8110. Eye obi ni ma obi timu kire so telephone number no ubehu ye wo YouTube ubehu ye wo Facebook muni aba mama ka kire de esi dwumadie botaya esiso ane se enuan mu asebe omadwene mu aka wo mo na mema bi ni awo a ye ni hwesofo enu na botaya esi ani so aye pebi kakra e de akohwe wo enti wo de ahwe TV na se link bi wo ho mi aso kakra bi ensa sawo manga baby bia wo ofre a ye beba befa anuanom me no mienu ne yetwa Awurade animo na de Awurade ayeyen e ya adom akwa wo saka video so subscribe wati na fama wunua na wonti asem yi afutuo bi wom ababi wom enkuna hyasem bi wom ne ananka wani na ne na wasonti bi da no enam mama kache FM so obi nima obi kire iso obete oni ati anwumi ye twa Awurade anim ababi odi adu enka ye nsene ba abawu agya ye anso adom akwa ti anwuma ebeyi ene edafam boko minia eyarehosem ema yenuanom mema wa breche ne mema wa Ghana na nna me maame bia ni gesam a wode arehosem itaatoɔ menu mienu ye befam aba na ye de abobra aseda asebra ni dini na ye yenka ti enum ni biem therefore di nkoa na ye yenka Awurade de ya 19 ho wate ye hwe aseso da wade nyum bi sha ya no aya nyum foforo kra aya ye nyum o de ye be ye Awurade eno na ti ase ema Yesu dini no amansa nyina betisa ni wan no dwane to ano jankwa bia na ne Awurade wate ehyiranka kese yi yode ne ho tso Awurade so Zion potentino no watwe nani wate Bonidi na saidi nkuwa ni budi nyina so manoso na manafishia pawate eyadom ene eyarehusem na sevim so bamu enianom ememe bre obi ante se papa yi wo yetete potanya me yo enianom ne adofo nom munu aba mama ka kire se na betina se a eya ni jeni areho efisa ya maame ba panyini bi adom bi anyame di adom no ne me ne wo ye ba be che na saade yi enkoma sebe aburochirefo ya maame ya tsira aburochira che ebra so koda homegie mu tie wana wotwa Awurade animu no Awurade womma wa hode foforo ba Awurade maame ntaban foforo o ma ne tesa no ma akode ye watu America amreda wampa base da biada watena se hey papa di nkwa na sedanka wate Awurade wodina sedanka Dasi bread nkwa na ye kawate me maami ya dana komaso anie ala nyuma da bi ade chichi ni wrenie me ne ati anwumi ya ba wom sabe bread ya saga na sa ni panu ya ye hu baba bi abiem ti anwuma ba ma katachie wotso onia eya reverend
Owusu Mensa, Reverend Owusu Mensa, yeah. Reverend George Owusu Mensa. If we saw you, what it? And me about womb. Yay. And then some said you do to no bonti. Now so mammy and just 17 the cocoa from a rather cassa. Ama dear Nina Jean. A rather back Casawati. Linia. The Payaba said, dear Ramadada. If you say yeti. Yani das 1 year ragday. Now so young me up at yet. Hey! A rather my any Jamie Jewati. Said your mammy and Jaco Yejo or Mangana Muno. Ah, the bomb this year. Ajay. What then the past catch the mano? A radia mama come out Sabiam. Matter for the near woo. A mera metiasi. A radim yasiana metzina. Matsu yesu when you was there, Baba, you my gassier. New money a 1 Depend to me and make a chassia. Make sure I pretend to know what it. Maybe I miss Rodombia. Near what Simimuno. Hey, was so silly, warrior singing. Radicasa. Media and say at Sinasia, said ya many wakano. Ya mammy ba penny beer. At Snabridge yet say, said ya many wakano the piano. Be binti. Ya mammy no kwabuya. Ya funny didn't trigger. Now so sabi, said ya debianka ya cassette badrim babanya safo. Wouldn't ni mammy ya sama maker, Ubehuni power ye, was Sronya men not drew radiso. Ya mammy ba penny beer at Snabridge had say. Ya mami ebe kwana humijie mana doctor who says sebe enya yade anu etin eye yare cancer na ya mami asem o kan ya ne se urade wawa ma obi eni ye breso aduane ma betsena burechira we mu ma bre sei ebre so me be home no papa ya nyini we die me de fa he tie ya mami sufre urade nyankopon kire ne kwan ya mami den kanti abrechire ka kire me kwan da Ghana na nyankopon no ono ade nyina bibia mu no ono ye di no ono ye mami kasaye ma ye mami hu se wo se okotena oman Ghana mu enu nti no mami ekọ oman Ghana mu na enam ye wofa akraboto advert ya ye no homeopathic for that mami do share ye wofa akraboto advert no eti oduro oman Ghana mu no enja isa adwumadie osori ahwa no di akoniaba onu maduro okọ na oba papa ya bibia so ne ye ya mami oboni di se ni di na sedankan no achi na manne ya dia na edi ne nya no mami ho ato no na bra mami wa brechire ha no mami ye brebre ekeka ne nsa se kakra na bra mami koduru ye no ishiran kanya me a otumi ya die nyina se owo mani bia brechire no wo bi no so wo Ghana no wo na nanu so ho ne ba wo Ghana ne nananu enjeja no enti mami da de oka ne se urade wudi nko ane mebo ebra mabai ya meboafo na nyame a wotumi ya die nyina ye aye me mami boafo ama de wo hwehwe nyina no abam na ba bia mami fie wo no asam na ne ya no mami do ye batan atena kwantu mache wonim se de kwantu mu nsamtie se de ma ne mema ebre esori anadwo oni asabre dwuma de afi ne wakaye ho a eye obi ni ma obi timu kire asumie munu aba mama ka kire FM wo de ko YouTube no so obehu yen wo ko Facebook so a obehu yen ya telephone number 01521400810 fa wasambra na busia betena se ye beduedum ye beka mama nsa nyina ate
ya maame ya na yaresa o na nkade mbiem ya maame de ba bia ne fie wo sabi what sikafo nkakra na ba ma bia asi ne fie a ne yire ba ma no wabrukire ha na ne yire te Ghana minua muntie ba ma mo wabrukire ma ka ne mense ni mu dada o sa ma na egu Ghana na gabi wabrukire ha o na so bibi ti said ya papa ya hyehyɛ mfempade ne de bia de ama no bia na ba ma no te abrukya so ne mfempade wɔ Ghana ba ma ya ware oba ene na wo mamu mienu e ma no so kura mfi akwani mu kakra na ma me ya sɛ boka ya ne sɛ enkura asabi o ba wo be Ghana no twi kura bente esan sɛ mo ti school na me ma me do tena se hwa na kyerɛ sɛ sɛbe ba na brabo bi a ɔbɔ kasa ene ne nyamu me ma me ɔwɔ kura ya kabrofo wɔ so ɛhɔ bi na ɔtena yɛ wɔ burokyire kurom ha ya ma me ɔtena nkurom yɛnsa America Canada ene UK emu ba ko ne ma me tena yɛ ma me ɔwɔ di ni pa ti panyufo yɛ sɛ ya kasa yɛ bɔ ma me di a kyerɛ na kyia kwana ɛmfa asɛmpa ma kyerɛ sɛ ya ma me kɔ ɔba nanim ene ne kasa yɛ ɛma ɔba ne hu sɛ ma me yɛ hu ne ma ɔyɛ na nipa bɔne de one no jia no wabɛ yie ma me nkwa no kakra wa ani mu ntia wo so ti nkwa ani mu kakra ababa wa ma entitwi na me persista bi asema wo jama nkura bi sese ne dini ode abra ye fre na bra igbe ne baka anwona te se de se be ye wo no anwona ala ni kuro nkasa no na so sebe mpreduasa ya ya kame ene mesefo se wo panipa ye hwe ne maso a abnofo ne asantefo emfantini kyira ne ba mfantika sebe no ofofo kyira beba pepe kasa so ye hareza so ye de bomba o kyira ne baka na yanko asantefo ne abnofo ye kame ene mese hwe ne hantanti no wonen bia du airport no de kuro wo so kasa ne ba ho ya dia ya sebe mobo wiase nyina ya so ne ye mobo ya mami asema obeka ne se ohu eniema aba no wom sebe mpifu aba edi fie ho akwane aba ene be ma tie brochire mami de ma atsena brochire nti wo hwe niema a ekoso se be ma ba sora mo mache akwa adwuma na asifie ente se na wo ne me mantene mu na be ba ni se de wo ye batane eye ne yi a okoye ababa we pan a wo fa so kasa ma me ho no anya sempa enti ma me ti program na de bi ma me fa se me market kire no ntu mema wa brechirefo ba ma bi a wote ha sa bre yi wo yira te Ghana mo mpa ye wate ma hu se ne sabi o e mema bebiri abrabo ase wa kwantu emu e mema bebiri abrabo ase wo manga na mu e wo YouTube iso enchare ye kora ba ma katachie wo manga na won de ono yira ne ti o ne yira ti ma frɛ na tena se ba wo nkra me yensa ba ko atwa to anya ne kunu ba ne kunu ne nkasi ko obede na sa akola ne papa ntia e mema me wasem bi a me ka sabe mpreduasa na no ma hemfunti me to sabe ya mu sabe ya nyado e mema ni mu nyansa wo e ma wo nyansa mema mo ye ayi e de say heli apple mo adwene ne se mo ye heli apple na nyansa ekita ma no e wo soro te sa no ma akode e mu aduru e ma nyansa sa no mu hu ye se ma ni mu nyansa mo de na ye heli apple be ma lo me ye fast ni yira wo ho twem process ya hwe ade aba betindi ayewo meet ba ko pe no wo de do hwere ba ko ne be ye da bi yankasa asa ne kire mema wo de oba bi hia enye wadwene se wo obunu kwase ana wo di nawu oba de obedi be ma awu a eye meet ba ko pe oba tindi nani edi be ma awu se mema mu nima ndem ntie oba besia betindi nani se ayesan ye di be ma awu na nka nwa komaso asempa ne se nse ka wanya wo yire ne nete na mpo watukwa na ohwe wachi mema bi no so yire no atifie a sebe ba si ma no ko obide sa ne beka no ne yire no na ni miye ye sa ne na dwere ye no oyire mo life nti na ni miye ye onye na dwere kura se odi oba no po wo no o fa ne de na ba burochire ha bi ana sesen obi kura wo ho a meni mo ba bi wo ho aboso me so age se o fa telephone afre okunu asre no ye wo ma bi no so asika ne guban na ba be koyi eto petrol bukam sa bi ne mami
ehu a eye ne ye se obema ntina kwantuom emmo saa brai ehwe saa bai na obai ni na wu ete se obai so di akwani abani ka e di fie akwani aba na me kaya se we mire bi radio focus wo so me maami bi wolande na oka se mo nchira bo matwi kasa maami su yatwi kasa baby a wo bia ma me afisi apartment se baby a wo awrade bo ho ban anuanom momma ye hu se wiase a yete no ade bia ni wiase a wo be yasie me maami de yare enti okọ ga na ahwe mfie mienu nie na wo koduru ho suban ababa wo yoyi no na chesa edi ba ma na wu ache eti ba ma we ti abrechire ha se be do beti ane se wu beti ane se enya yade chesa mpai bo papa bia ni ho a eko nachi Bible so aka wo se be ma be ja ne na ne naja na nko na yira kwa yabusua sa bre be ma meti ase kura mpai bo dodo se na oba ma no efisa wo ba na wo ne be ma ne te no wo nka be bo mpai ya babo so de ata be machi hwe kwa ya ba de be ma efa so eno ne nka kire be ma se ya na munya chance kakra bia na ya bo se ma be ma heli apo no mu yo mo ya heli apo kwa na ye kanyansa ni nimdia nyansa kita madoso nimdia kita madoso oba ni no waduane oba ni si woni ema oba ni ye bibia ma wo be ma enti so oba ka se obeku a oba ka se obedi wawu a e wo se wo hu se said ya make meet ba ko pe obeti ma di wawu obeti ma ku e ma beti me mo pa ma nipa ma fie meku ye kunu no no obeti wo me ma mo mpa ye wate na mo sesa na nyankopon hu mo mobo na me ma me ye kasem ya de ye bo ma etsan kura ne se be ma na busuafo a e wo fie ho bai di nyansakwan apam be nyina fie ho eti be ma ni busuani bia ni fie ho akwanto ya wotimu a wo bre no wa hu dia ne daachi ebesi eniema ekoso wiase no enu ntini maka kire wo se dwumadie ye frɛ no obi dim wo bi kire sabre bia no tie bechia wo yire wo Ghana bisa wo hu se obi kura be frɛ wo yire no o me nam ha sofo obi so ne ka na handi die be ma mokura ye simple a hyehyɛ nti ono wo frɛ no kura no obi nam ba bia na ogine dware yo dware Ghana fo mema o mo mpa ye wate na nyame hu mo mobo mommo paye na nyame hu momobo efrise de ekoso wiase ne no eye wiase saye no se de yaka niam a ekoso no emema mo asem emobo na monyere mo hu nsum nyame mo nsuro nyankopon na mo no ma no na ma ne hu momobo be ma bi we America ese sekra na wo ba wiemfuo bi ono agim onim nyansa nti ompe no se de da bi anka no be ma be fa ba burekire kuru ha poso me so ya ba ti an ka ba ti aba ne ka nti opese ba ne de beba na baka aboma nsa na omu adi sika no de ote Ghana no boso me ne kura nso nwie na eso di sika ko Ghana fo mema me ya sama atena brochire amane afam iya obi a ehu me maami de meba me kotena broni fie efie makomako num na me hwe broni bi maame ama mbasa ende mambasa so a ontimi mfa ne basa kura ntumti na sa maami we awie ya no hwede nkabro nsama ebepede ya maami ama bra obre ye nyina no nka nya super banti emi eti hwa wo be ma wote ha sa bra okwagira ye 8 hours wasara kwa 2 hours baabi na wo tu America kwa aba no wo be no aduane bi pokọ bakora wontimi nware na oba na dware ate polish no de number ma foforo de noko na de ampifo na begu Ghana de mo yira na mo ya be shepe no be ne bepo awie fofo ma ne de ampimpe minister mpe because ono onaka na wato esi Ghana ba na oyusu ni bi anuano mo mema mo mpa ye wate mema mo tie burochira mo yira no ngu Ghana mo hia mpaibo hwe na be wuchia mema bebire sebi onyare so afo no onyare so afo no na ye de be ye no watintia mo mpa ye wate ya ma me ba panyini ma me nyankopon hira wo sa wo ko Ghana no wankwohwe wo nko wo yade na mo niama a ekoso ma me watim di aba se ye ntu ma mema afo batampa nyame hira wo nyame a oye yaresafo asa yare awurade mfa wo nkwan na aka nyina mfa nchew kwesi bra wo no Yesu obesa babiem minia wonu aba mama ka kireni wo bi nima obi kire so de ya kan ne se dwumadie e de kohwe ye nuanom asabe
omo adwene ma aka mo mema bi ni yawo bi ni ahwe link na wase no hia so subscribe de wo bia no ba bia wo frɛ be ba befa say ya drink say ya ntade bi bia wo bia no say wo manga no mo say wo hawo ye be ba befa de ya kan ne say mo mwa yen mo subscribe na adofo so entie de ekoyi na de wo bia so fabra telephone number no 01521400810 wo de wasam no pa kan na audio no wo peso atwero abusua ne panyin betena se ye beduaduom de ya wose ye de to bia no ye de beto anuanom moma ye moaboa ye ho wate hwe ma me ko ye yankɔhwe ne yade nko awo hwe de akohu ma me kasa wo ka asɛm ya enka ba ma bi obehu ne ntɛ na wo de fa wani wa kasa wo te abrochire ha fa wani to wo yira wo te Ghana emira dodo sakra na ofra na wunya no oba me kura bi wo hɔ a abeduru ne kuru nkyɛ na abrochire ha no o ontra ha kura bosom mienu minimo oba bi ani ku de ne ba abrochire obedi bosom oba ha na kuro we de ontimu ntinam odi na wotwe mienu asama mekan nipa wonim me wonim sa asama mekan eye nokre meni nipa kro kohia baabi a kyese be ma no opa ne yire kyew se wodi abosome me yensa vesa na wonya ayekra ntwen na di mu bosome onyame ohata so ne dansefo oba ne di na wotwe mienu na saa oba wei no ane me ka saa oba wei no adwempa be na owo mani kunu se wono baaye no ohye kuro no mo obehye dan mu awa ewo mu a ontim ote Ghana no wona hoto wona sundue enti mema amoti abrochire sebe empredia samunhia nyansa na monhye ma na egu Ghana na brabo omuwom sede amaka se oba bi wo ho wote Ghana na wohwe na be ma no kwan bi onam so ala owala abrochire ha obedi ni fie amane nge ni dan ne mama no na kope ba bi tena nya wasundue na wade ya adepa na obetena wade ho na woni asundue de na be ma wote ha wo fa telephone kura se wo fere wo yira time no pe na obefa obi mfra na yira ma na mfada be ma bi asem aka kire me da no on mfra na yira ma telephone mo ma na mfada ta bia ba no akire na ofre no hwe na no asem asi nhira e for me be ma asi oba de benefit a obeda da bia ne telephone da silence on na wo mienu odi atoso me yensa no be ma katachie ti nhira e for me sti nisuo se oba ti ma fra na tra sesa akra na ketwa na ewo nya wo ba ne papa pese oje no me nuanom ade ya ne wiase akoyi oba besia o enwutini maka kire o se moye heli apokeke na nyanse kita ma no etisa aboa wo kode o kowie matrichiri na hwe akwara ba ya ne mema akwara ba ya ti hu se awo ne babroni ba na ode na to no so na atisi aduane ama no na aye ni se na ode na kwoto na ada de be ma ni so ball o ball mpa ba kwa na akobo dem na ogina wo hwe nyanse kita ma no emema mo hye yie na ma meka wo se de bia aka no ye yawudifo na nso oba bedi awunu na ye de emema bi so waye oba bedi awunu enti woni nipa ni hia hu adwene kita no hu akoma kita no ena awade obati yanse obi awade free dan che ma na aka bom hwe se de emre bi meka kire se me papa bi ni oyira awale emfie aduonum ensi aso da muda enso awade no eti se de yete papa no so awade bi anka na yire ho ena hwe akwaya wedding Kristo awade na watche ma be ma okwa so na oba nka ho be ma okwa adwuma na yire so be fa trotro na be ma atu nika na okwa adwuma hwe onti nyame aseda monti nyame aseda enu nti de me ka kire wane se wo bi ni ma wo bi ti mo kire munu ya ba mama ka kire ni mesi ha na madamu nyina ase me chia wo bibia enen so de ye de ba ye ni adofo momo ayen subscribe fama wunu ya so na wontie bi na wo hu de ne ewiase no eko medamwase bebre medamwase